Yet we told you supermarket here. I am running over the way. I was for me and then I'm for us. Now, dear radio, someone for Fokica, and so that can empty Papa. Oh, only one. I said, that's a enemy. Send a million, say, the Asanamani and then to Momano. When your men are to be here. No, I'm here who and then 2026, and they came. Oh, I was saying, I was saying, you must toss. Na studio ya Asantehene na studio ya Makana eyero na anye nyakopokwani se wayebibri unyamira wasi the shafu when they are obi yare nyamiatu ya bebi nyamifie ha o de bi se emede so say ya bratwi ya nyakopon de fi na wadira wasi ayeyi county no kofo yo kese Otumfou nyakopon wa oye rankobia wonto atwa so nyina mu odi efisia pem ayi wani so se ebrada etwemo eni ala dwumo da sumo na ofititi chichi ekusi da chichi ayi nyakopon wa kai wa papon no ama wo sensem no abemu na Yesu Kristo Abraham asini ena wa sira wiase usiekuwe nyina Asantehene ene gana maika wada no pay wa yeda wasi ema dinu ko so bia wada no to so no o wanu ya nta o ma wada sane da na futuma na bisi o ni pama on sign bra yeda wasi se fie ko na afia pa wodie hene na odokwe ni ni hwamonta e wada o ma da wasi very free. I'm in sure talk. I'm an adjust super. Oh, I want to send in the way. Oh, kind of. No, the papa, and when you couldn't move. Now, I can walk a cry. Now, was see when you met. Would you know yam anything? And I'm born, I would say. What you want to you may so. Now, the name is Senasi. Everybody. Oh, you're ready. Oh, the tea and I eat in Totomonka. What are you are here? Israwa Brazil, Cassimu, now making I a castle, but I a castle. Cron. Only Radias of Yakopo. When I was so near Sasas of Ma and your young cow, also soon Yakopo. And of a very daily kind. Bonnie, I several of the custody for the idea that if you say that we are not sin, we are deceiving ourselves and there's no truth in us. But this morning, if you confess our sins, the Almighty God is faithful and just to forgive us. And He will cleanse us with the blood of Jesus Christ, and He will make us anew. For if anyone is in Christ, he or she is a new creature. I don't pay by the name when he be a year, he carry the Ayankai. As you see, Nata, President Pina, you are more a hand time, Mammy, the mammy, a rather fear what they say. You can a full fraud if you are seeing you took any chair, you must say. What are you here? In a then we are young, what do you would you fear that we are young so dear? Young found out of young money in fuel. Na yen for adoye senia ese erade anope mamo the more yen attain what to yen fuel and train na enye wo kronkrono efie so yen erade Yesu Kristo obam ti yen se oba na fa yen koda amen. I feel it's so easy about this. I say, I'm going to be a new kind. What a moyen. So I say, in another time, my man, the man, your Shiata, a papadrita, Jenasa, what the main is. Then say, Fatima, say, Magana, so then say, the many penny out of for penny 4 children, 7 JY, what a moyen. So I feel 2026. May have one for Philip on the and is the offer
Asantehene.
and then Asante President you can see them. Akwa ba kese ne de wankasa na bema. Na so sa me jama na mu. Na emma His Royal Majesty the King of Asante Otumfou Osei Tutu Osei Anna her Royal Highness Lady Julia Osei Tutu the Bushia and Nana Achankona and then a mouthful of Mensia and try and pay a jam whenever I'm our car. My moderator said, I will know. I think Otumfou Osei Tutu Osei Bien Bon and my own Mensia. I think that kind 1st January, a coffee bear and me. And I be for my said, Presbyterian Church of Ghana, Asante President to Yamra. Then I must not get no radius. Then say Yamisha Man, and say Yamisha Masantamai, and say Yamisha Babushani of my Ghana Yasina. And I had an idea, moderator, I asked no Open Swakasa, I can't tell you 7% or nearby never some. Now you know what the radio see. And no tea, Mensia and the Mensiaba. I don't think Java name, Amanana, Papa. Yes, several said. If you are going to shy, I'm a shadow, I am more my and we now and I must see. Glorious is the and the man in we have a bad of cancer.
Chief Moderator of the General Assembly of the Presbyterian Church of Ghana, the Right Reverend Dr. Nana Abraham Oparekwache, Ono Yankopon said, on I'm so the Yamia said that the Maya Afia Senior Connery. Yes, we are to Presbyterian number 572. Presbyterian number 572. We sing all the 4 stanzas. And then that woman about Especially on this occasion, I bring greetings to your Royal Majesty, sir. Otumfou says to have a view. Asantehene, I warmly welcome you, Her Royal Highness Lady Julia Osei Tutu, and members of your entourage to this special New Year service in the name of Jesus Christ. Amen. I am many said, and that it can a war a fee 2026. I didn't have the panel on your mobile and my Yamishia or no errandi any. Now, Mijina Presbyterian as a Fununa and Nemo. Nititu General Assembly Councillor, a young Penina, Wapa one share as a Mosuno and Nemo. Now, another Imima, Yenina, Yang Kasi, Otumfou said to Open Swan, the Manafisha Pam, or Jesus Christo Demo. Amen. Yada Yankopon Assi said that one yet to me about
na asafoma nyinaa nso yɛma mo afirihyia pa ɛyɛ Onyankopɔn na wayɛ ɔno Nyankopɔn a wadom yɛn pii na ɔhwɛ yɛn so daa na ɔde yɛn afa afe 2025 ɛde yɛn abɛwura afe 2026 mu yɛda n'ase ɛyɛ Presbyterian Church of Ghana asafo no nyinaa anigye ɛne ahohoahoa sɛ afe biara fi ase no Onyankopɔn yɛ adom ma yɛtumi yɛ asɔre saa ɛwɔ manhyia na nnɛde yɛtumi aba ha nokware megye di sɛ Ghana ha asafo ahorow bebree na ɛwɔ hɔ na obi anya saa akwanya yɛ aka ɛbɛyɛ wɔ anigye bebree ɛno nti yɛn a yɛyɛ Presbyteriafo yɛn ani gye sɛ ɛbɛyɛ afe Onyame bue ɛkwa ɛma yɛne Otumfou ankasa ɛna efi afe n'ase Otumfou sɛ Tutu aba bio mɛgyina Presbyterian asafo nyinaa na mu ada wase sɛ afe biara wobue kɔ ama yɛn na ɛyi tumi ba so na nnɛ wankasa woatutu aba ha yɛsrɛ Onyankopɔn nhyira ɛma wo yɛsrɛ Onyame ahoɔden ma wo yɛsrɛ Onyame tumi ma wo yɛsrɛ Onyame sɛ ɔma ɔdom kɛse efi ɔsorosoro ɛnyɛ ɔde daa wɔ Yesu Kristo din mu amen bio nso mɛgyina asafo no nyinaa na mu na mede aseda kɛse ama Asante Presbytery sɛ biribiara no wɔtumi tu kɔ so ɛyɛ sɛ adwuma yi na mempae sɛ afe biara mfi a ɛwɔ yɛn anim nyinaa mu no Onyame adom na yɛatumi ayɛ ne titiri ɛnɛ dɛ a yɛabɛhyia ɛwɔ Ramsey a asɔre kɛse mu mema Onyame adom wɔ kwan a ɔde amane menyina so na memmɔ Ramsey a ɔsɔfo ɛne ne mpanyin mebɔ wɔn aba so ɛwɔ asɔredan a beebi a wɔde aba bɛdu ɔsɔfo ne ne mpanyin asafo mɛ nyinaa yɛda mase oo yɛmama yi koo ɛha na wɔyɛ asɔre Otumfoɔ asɔredan te se a afei yɛtumi yɛ asɔre saa ɛwɔ ha yɛmama yi koo na menim sɛ Onyame yɛ adom a afi anniversary kɛse bi wɔ hɔ Onyame yɛ adom a bere ne du na wɔne ne tumi ɔno de ma yɛn wɔ hɔ a yɛn nyinaa ba bɛka ma wɔn de ayɛ anniversary no mempa yi sɛ bere a yɛbɛba no ɛnyɛ dɛm ha kɛkɛ na ɛmo kɔnkɔn no nyinaa ne anim hɔ nyinaa na ɔdan no nyinaa na bɛbie nyinaa na yɛtumi bi a no nhyɛ Awurade ɛde onyam na mmom yɛ papa yi koo Nyame ɔnhyira amen ansa na bɛba Awurade asɛm no so no mesrɛ akae bi nyinaa sɛ Onyame yɛ adom a yɛnyɛ nwɔwura 2026 mu yi na kyerɛ sɛ aka yɛn deɛ bie pɛ afe a ɛwɔ yɛn anim 2027 ɛno wie pɛ na yɛsi 2028 afe no Presbyterian Church of Ghana yɛbɛdi mfihyia ahɛno ɛwɔ Ghana ha 200 years anniversary sɛnea meka wɔ baabiara no Ghana ha asafo ahorow bebree wɔ ha na mmom asafo bi ani wɔ a wɔadi 200 years da Presbyterian Church of Ghana ne asafo a ɔdi kan a ɔbɛdi 200 years ɛwɔ Ghana ha ɛno nti yɛn nyinaa yɛwɔ anigye mu ebi sɛ Onyame ayɛ adom ɛna ɔde asafo no atu kwan abɛdu saa bere yi a yɛda so ɛyɛ baako na yɛhyɛ Onyame anuonyam
Yes, 200 years anniversary, no, never gave me na yes, and this. You will never will be a year. Never gave it to be one. You will also maybe I will be a young candle, and agenda 2 million. It's not said that Christ was some my yes, Christ one self. Now you tell yes, self for baby, Tino. Young guy said, a fashion. Onyame dono na ye no na akwani na ye nipa maako opipi ebie 2 million ewo Ghana ha eye adwuma kese nanso onyame ka ye wundi ye beye amen beto nzafre asafo pani katikifo asafo menina se o mai ye baako na ye nyire ye wo na ye na ya fanshara ni nyam amen ebi ti se obi wa ha no ta ma asori a ene so nyame ya na dona wa ba asori ha wa ba yi o meka amen on kobio ebi se onyame adoma ente ya ni nyina abebo na ye ye 200 years afashe ne to so ebi no eya ye be kutu se project a efi ase no na sabre no na efe na prabe di sofo onyame adom na anu afi ye di si ye na di se be fiase na ebe 2028 no na ye di wutuma awie nyame adom na anu afi ye tumi fiase na ye bo paise onyame be ye adom na visa me ya ko 2028 no ye tumi wutuma eno tumi to safra sa ko me nyina asi asafu menina mbeboa na ye isi kutu nse no ebo mo ma me kama asem keto ebi wo Asantehene mo ma me kama asem keto ebi asana ma be radi asem depi no ameti se nkofu se mo data se kutu nse no obi e ti a 200 Ghana afi bamto enye no ya kasi obi eji 200 afi actually asema ya kai say nya want to be ti akura ni odi bi kura nia ne body mo sakura no odi 200 Ghana no kwale ni say za 200 Ghana no e go fi ase bra ko ye me personal visit wo brekum na wadi me na me kan kwanta ene baako ene adamsu ene abroso ene kokwa ene ne akika ho nyina wanda waka ise won the 200 do bet be na se ona wo se 200 do bet na Asantehene so 200 mama eti 200 years wama wo extreme a want to be grano wo ki 200 na se bishop mo awo fe eni enyunya me badi de buwa no eni adoma e badi de adoma me bo 200 wo ha me de fer na be ko fi e badi yesu je mu nyina adom na mo me nyina ya fa yo mu na yenye fanshara ni ya nyonyam amen aye hicho na me yede asidanya yi kese ma ewo nya waya ma ye nse odi enu ura fufu na wa ma ye ho kwan na ye ni Asantehene His Royal Majesty akasa be shi ada ye yoso na ye hyewe nya ye srawo japa se anopai so kasa kire afi fufuru yi hye ye mpra na afi mo hira entra Yesu Kristo
Amen. Everybody asema bijina so tiawa ene mo beche onyame asemi yebemu wo yomo no mu yomo ma ebiokron asia Psalm 96 Montuto fufuru merade asasina montuto merade monshiradi monkani kwete de biaranda monkana yonyam amangamamu na wade amanyinamu na Ewurade yekese na osaye yise ihuye hu enyame nyinaa so na man enyame nyinaa ya bufu na Ewurade mbo ena oye osoro. Amen. Ewurade mu adeshi nyomu mano eye Israel fo nyokuma eye maako oha eni aduonu ebi eye nyom ebi eye pai ebi nso eye anisem na wɔhyehyɛ nti bebree eti ɛbɛyɛ sɛ anka ɔsom homa a wɔde som wɔde to dwom na wɔde bɔ mpae na wɔde hyɛ wɔn ho nkura yɛfrɛ wɔn wɔde sɛ David dwom nanso yɛnim sɛ ɛnyɛ ne nyinaa na David ɛtwerɛe David na ɔtwerɛ fa kɛse n'ara ebi wɔ hɔ a wɔakyerɛw yɛn sɛ afoforo bi te sɛ Asa, Heman, Ethan ɛne Kora ma wɔn nso wɔtwerɛtwerɛ bi Mose koraa gye wɔ mu Solomon nso di awu ɛno nti ɛyɛ nnwom a ɛboa yɛn ma yɛtumi te nneɛma ase na mmom asukɔlafoɔ ahwɛ mu ehu sɛ ɛnyɛ ne nyinaa na David ɛna twerɛ ɛwɔ mu sɛ yɛfrɛ no David nnwom na mmom nnwom aduɔkron asia Psalm 96 a yɛka ho asɛm no de ɛno de obiara ka mpɛ ɔhu sɛ ɛyɛ David nsa ano ɛna wɔde twerɛ na okenkan Awurade asɛm a ɛwɔ Kronika homa anaasɛ Beresi sɛm homa no mu bere a David twerɛ saa nnwom yi ɛyɛ nnwom a ɛpɛgya Onyankopɔn di ɛkyerɛ sɛ Onyame yɛ kɛse ɛyɛ nnwom a ɛda Nyame ase wɔ nea Onyankopɔn ayɛ ɛwɔ Israelfo asetena mu ɛyɛ bere a na Israelfo yɛ gye sɛ Onyame nhyira asan ba ne manfo so ɛyɛ saa bere no mu na wɔtwerɛ saa nnwom ɛnti moma yɛnsesɛ dwom yie ɛyɛ dwom bi a wɔtwerɛe wɔ berɛ a apam adaka no ɛsan baa Israel bio yɛkenka Nyame asɛm no Samuel homa a ɛdi kan nkyekyɛmu anan na Israelfo ne Filistifo no wɔ ɔko bi ɔsa a wɔkɔɛ no na wɔntumi enti wɔkɔfaa Onyame apam adaka no ɛbaa wɔn ntam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi nanso ne nyinaa akyi no antentam ɛma Israelfo ni nkukuo Filistifo no fa apam adaka no de kɔe mobɛkae a saa bere no na ɔsɔfo Eli anaasɛ Eli egyina sukuu a wɔkɔɔ so ɔsɔfo Eli ɛna n'ayɛ sɔfo panyin na n'asefo a ɔte nea ɛkɔ so a ne kunu awu wɔ ɔkono ano na n'asew ɔsɔfo Eli te na ayɛ ne dɛ na ɔno nso ɔbu ɔtɔ n'owi na Israel nyinaa gyigya no wɔsɛ awokaa no na ɔwɔ ba na abɔfra no ɔtoo ne din sɛ
Ichabod. Hebrew for Katamono, Kabod, Egrahoma, Onyame, Eliam. And the author of Franny Ichabod, no, not just a Osei, Onyame, Eliam, F. Omangina, Edija, Omano, Apansa. Bibia, without blood. Where is the glory? The glory of the Lord has departed. What's the Onyame power that can believe this before Obeya Abosumi Esom? Na Abosumi Esom muno. Nyama etu this before the every wangankasa what the attack of the Israel. Ma ebe pray to Edi Abraham if you believe, what he said, every or he that we stand ever so. No, yeah, not just about Father Hamu, not Yabba, I grow. Say, okay, come, Moses, Humana. Upon Hamu, or yea, any rings be ever. I said, what was swag, or pull out the film. Now we're now to David and Tutu. Now Kasa says, yes, I say upon that candy or the message drop. Fufu now watching apple. I don't know what they come and accept 2 1 or about cow or the user or quite a lot of saw that and we. A man will have sure. And you have when you use that people. It is what the attacker was here, baby. Because he said, a soft CSC now open the attacker. Send your most woman actually say, one open the attacker. Now, Dano, not a year, not a little cassin. Now, or he didn't tell me that yet. If he said, Nya, or she say, Nya, a tiny commercial, Nya, oh yes, or better yet, or just 17 you know, not where to me, I say. And on the place of 7 woman, 8 Tutu, Sian, what raising. Now, Moses, draws that to me, and not the man Israel for kind of motto. Eradi asasinyina mutuma eradi mutuma eradi mushredi mukani kwadi de biarada. Hallelujah. Ena onyame adu yeshia yeso yananyeti yeso yanyasida rebelade say after 2026 ona madumso na odiache Nenu na de Radia se yele ohini David nyina mom kase muntu tofufro merade asasi nyina muntu merade Jomo na yesua o Jomo kire yensi priya to say efe yaba tujo fufro aberade na Israel kwasu na Israel kwatu yawo na Israel kwatu what's the yeah ana yenda kupon na yo na fi yensi nanso ni nyina tino efe na erade abemobio onyame nya wokra wasa abawonso esa se adaka na bentino efe ose wobetu fufro amerade na tese ansana sabi ni me na joma wotuno eye oyawo eye ohawo eye nsudo nanso
Osei, ya Tutu Emerade. Yansu, Afia, Echa, ya fight Yama, I will be if you are a Yelite, if you are a Watson, if you are a how, if you are a see, now so was it. I think 2026 to jump from a day. So, Naya and Tom, Naya doesn't come. Now, I feel about 2 years. Now, Naya said, when you jump, Osei. Yantu Otumfou Emma Erade. Yenda don't tawa. Eyenusu enkoye mane. Nzama empata. Na efe yenda Tutu Otumfou Emma Erade. Mekai Osei. Wankase Yantu Otumfou kake. Nemo Yantu Otumfou Emma Erade. Our song is to the Lord. Bra yemi yo nyamia yano. Ema ye wo nyankopon na nwade awo ye te. No Ediolu Edielu Psalm 22 verse 3. We read that God inhabits the praise of the children. Yehovah otinima ayeyimu. Everything bra yemi tunjom. Bra yemi yerade aye. Ebeti about the name ye payende. Now supply yemi tunjom. Na yemi yo nyamia ize. Bible says na o Nyankopon we sane aba ne ma ayeyimu. No nyami sane ba ne ma ayeyimu a. Na o nyami fiasa o so ne wa. Na pay na nya esiu yampa. Nia abeye yen hawo. Nia abeye yen dadi. No Nyankopon na we sie fi wa amaye afi mu maya Tutu Otumfou Emma Erade. Let us praise the Lord with a new song of appreciation, not a song of complaint, a new song of joy and sorrow, a new song of brightness, not gloom, because the Lord has been merciful and loving. A new song that blesses the name of the Lord. Then in the doubt or Casabena, every one the Eba. Everybody say, to jump, and want to jump for Emma Erade. Osei, Montani Kwade Debiarada, tell of his salvation day after day. Yamagasina to say, Onyamiye na Onyaminuma Ededi, our hero. Your patron said, Yellow Yamasi, and Yakumo. Now, Yanni Onyankopon na mwademo adansi entre akofo. Yen kasemu no, yema emprise Onyame waye biaman. 2026 bra yadi enano epa Onyame na wade ene ne kesiye no. Niema pa ebesi yanso yangasetena mo. Yebu bebre wa yebu yana no ne kasa yan kan silan sabu yansu ya kaniema abraya ase 2026 di yan kan sama e penya yan wo na yansu yatumi akoye nani ne ya obra ne se ye omanga na yan kan omango ase papa brada. Debia ye pie na no ne kaye ma no wasema. Niama ebe bre oman no sunsumas. Na fe oman no ko fa bia na ye na so kaye wa bisase. Adenti na oman no enko yie. Afi 2026 say ye pese ye manga na eko yie a ye nyina ye kaye wo mo
baby, I want. So you're NCD and I saw your MPPD. So you're better and I saw your beer. So what's your and I saw who's your so what be and I wouldn't be. Young Kaya who can't some people of Mangana. Now you saw Mangana. Now you saw Mangana. A baby young. And then, Onyamia de Akubebe say, say, Yena Messia near the Asantehene, His Royal Majesty, Otumfou said the second. Nidi enye Asantehene. Nidi enye Ghana keke. Nidi enye Africa ha keke. Nemo bebi edipo obi asi nyina no nidi eduho. Onyame ache Ghana de amen. Na adete anase na challenge kese baako Ghana, Emma baby, I will be able to be one and say, Onyame de Otumfou of himself at Ghana. Now, say, Osei, Nidibia, Osei, Nia, Wetu, Osei, Ni Numa. Osei di nani no afi fiase na nkasa frɛ ne man se mombra na yɛnhyia awurade afufuru no mu ɛwɔ asɔn dɛm na yɛnyina yɛnto no fufuru ma awurade a na megye di sɛ ɛsɛ sɛ ɛyɛ adesua kɛse ma yɛnyinaa. And then I didn't see ever them Mankawa Sema every day. The Royal Majesty. Fibra open them. If you are many questions, many maybe outside. Na mi wuse osoma yesu oni ye nyina na esu se wo frendo na ye nyina so na wa kufa kaza osori na ho woni nanso etujo esenya ni na se Otumfou akasa ejina ho ni nyanya na wa wotaba wo ni na minya ka wo ma wota di beti bisui e wo wa ya wota na ahimfo aka ni na wo se ya osuma Menya de mrane na miyenze wonga wo mrane kwa obetimi abo na Otumfou ade mrane wo so kra so le nyina wa na nkese se ye nyina ye sua se ye nsusu ye be ba be sumeba se afi yase Israel Majesty and Kasa Abbas on them. Then let's see what we can. So no so on the Yehovah ebe fi afinas. Montu don from Mary say 2026. What I want to be answer the what I want personally. I feel what can the answer? You got to do Amelade.
Otumfou nyansa ni dia na kwantre no boy ma ene asude abahoi na ya entopama si wo boku me ya maseme maya tsisi na de se wo hospital kesi wo boku entumi ya di ma entopama ti na abi wo nyaga ya na dum na Israel majesty de na apa shwe ama wa ka sabna na enye awa ba ya na Your Royal Majesty, yes, so you miss that one. Yes, so you have to miss it. Yes, sir, when you come out, I want to kiss and browse for yes. Bible says, "Woman, what to have this son?" Ono no ma wo ha ode fufu. Onyame ode fufu je wo. Ade nyina ye ma wo. Na wa hene eye kese no eye kese sampo na yensu yensu ani bra afi 2026 wodi yo fufuru abra afi no no saa yesrese asafoma ene Ghana funyina so besua se wo so wo dia no fufuru ebebra oman ebino wo ho ma sika kakra wo dan won sika kakra won wo yere no pɛ no nim sɛ wo sɛ sika obi ampo ni awo obo ho abra na bia no Toyota Toyota ni osi asɔre na ye ko na asɔfo nyina yɛ scams me pai se ye nyina do se onyame kesi bi wo ho na so yin kesi bra no wase manyame a ya susu anka ye ni naji ya su ye bebre ye wase amaka na Bible se ye bra ye wase manga odo ote na ye yimu ayeyi a ye manu no otim erade obehye no wani onyam na wo ye asitra na na Paulo osmofo Paulo na wa achire no ato prison wo baby na wa dimisa ka Paulo besu na wa dimisa Paulo obeka se eti midi Yesu ati ni eto midi na so asmofo no nyuma no tinbusia wa se pra odafia se no Paulo fia se ato onyankopon aye hijo na ato aye hijo na ato aye hijo na ato aye hijo ebetra ayi niama anka ye ya amwaye no ye yiwu ye ngati na fe ye twa na ko ye ngani ye tudo fufuru ye shara ye nyam ye o ba ka mo nyina ho ene ye nyina amen Monanya Yeah.
yɛbra ne yɛbɛto dwom foforɔ ɛma wo yɛda wase wo kuma akɛse akɛse a wayɛ wɔ yɛn ntɛm yɛda wase asotwe a yɛwɔ ɛwɔ mmɛn mu ha efisɛ wode mpanyin akɛnfo papa a wɔsofo akyɛn yɛsrɛ wo sɛ Awurade bra yɛreto dwom foforɔ 2026 bra bɛtena wo mma ayɛ na yɛwɔ ahomade na hyɛ wo anuonyam wo din na yi ɛne n'ase nka ɛnnɛ ɛne da nyinaa amen mesrɛ ahobrɛase mu ɛhena na wogye ne nti Presbyterian Church, obi bɛyɛ moderator na laka awɔ mmerɛ a wɔde yɛ obi a ne ato aba foforɔ
a clerk na last year. Afi na owie na adwuma Reverend Doctor Godwin Nino Odonko owie na adwuma afi ejeko General Assembly na wo kwa afi August no yato abafofo eyi clerk fofo ene madika si Otumfou na ba set daroma pese awi che Otumfou ne payfo do asani se pushra na oye adwuma Black Fufra, you know, obey a sorry to trouble pain, yes, yeah, again, a name of suffer, David, a body down one. This is a guest, and now, Odoye, Asantehene Presbytery, Chairperson, Sename, Asantehene Chairperson, yeah, no, and your main, said, oh, sorry, I said, General Secretary. Sorry, I keep on moderator of Daruma. Best Nana, Daruma, one moderator, some paying at the Papa Club. Reverend David Abadi Dampa, Agocha, Penshaw, and Papa Abadi Dampa, I only say Asantehene of France. Presbytery Church Pastor, BDNM, Yamba.
Osei don't think about Tutu. No, do not go back up the way you made it. Job. C'est passé à l'événement de Miasi. Il y a bien un peu de loyer. Il y a ça, c'est un peu de là, il y a des gens qui ont été envoyés, c'est le sujet, il y a Yo, c'est un peu de Badana, mais ça fait un robot. C'est un peu de Ababoumé, et puis moi je suis aussi à Ali. C'est vrai que mon salaire est sur ces canons. C'est vrai que mon face là,
then ba zafi fura asidi asidi na me na doma ba we dey Japan zina ye wu se just the brother if se na doma ba just yo so the bia na so ka say people pass as so ha the doka so bia no ma o ye pass so bia o se brama o ho me no sa na ko ko ne o mi bi se so o no sa na ko ko ne o so ko ni yo mo se se ya o ta Osei ayam sama asante mana, sebe, bibe yo no so, sini kita ada sini apa ni? Osei tu lo apa no, sini di masa sini, ni sini, itu tu ya. Osei ayam buat osok so, wiri mana sasa sini no lah. Osei ada orang so itu so bu, emang. Osei udah di sini ya, mereka di sana. Ada di sana kalau mereka orang rumah. Ada di sana sendiri orang orang di sana, orang masih sendiri banyak. Yo, Osei na yang waktu Yesus kaya orang, sebab dia orang dia, ada orang orang sendiri orang dia so Osei no rasa osei mana, obi tu pinche, tuna kuma mmoja. Osei no bila kwa osei no wale tia. Bena wo osei mana, ndio na wewe. Lasa do ana wo osei mana so wese bacha. Na ni pa wa yo no fache. Si yo na no dia yo bi ro awa de bia se. Ye sasa hatan be abomaso e fa yi sisi ya me chao me sisi o e fa yi sisi ya o sisi o e fa yi sisi ya wala ko pa o sa bi ko ya sisi o me tu makao ye ni dara e fa o do na so ye àwọn brasier ever mo brand ever say so funny now o se se ya ya mo do e do ya mo a be bo ya e ni ti ka mo fa si yo se sa pra so so e ni ro ni ka ba ro ba e se de me se ya so se sa ro fa to aso e ma the Lord said, "Oh, you be here." Sit down, and I want somebody there. That's the way. A Juma, that's a fine yellow man. I said, "Some." Now, I want to know when it came for what's the name. Say, you know, as everything you know what you're paying. So, the prayer and the sin. And besides that, and one of the Jama away. The son of the man is all kind of one to us for this time. Joe, see a bit of the or kind of you. So, Pierre, Castle, the Rose and the Nama, first time was as Maria, and go to prove of one business is other. Yo, says a buyer, so so what would I say? What's what I did? When Scar rooms and the amount, Nada, one is other. Also, I have a photo of Susan or the Transia, or Billy Massima, she is my neighbor. Was still young Paul, said a pretty other much of you. And one out of one coming from the beginning. Everyone is a phone, whatever trust situations.
so asi so a sɛbi nokura no ɔda media ma no ɔda botrɛ ahobrɛase bi hwɛ sɛ mu nyame akyerɛ no kwan saa so no ara ɔde no kɔnwi ɛda sɛ ti asase ne ho a ɛfiri bi ɔno so fɛ no mu ɔde yi ɔsɛ no ara na ɔde sɛ bi ɔhyɛ mpaebɔ sɛ bɛtwa n'akyi ɔde saa nokura no a ewura sɛ ɔde wase paapa sɛ ɛbɛba ana sɛ bi ɔkɛne kan sɛ ewura ɛwɔ de ma yɛ no bibie tɔɔba no ama sɛ bi sɛ ɔbɛka amasa kɔ ɔde kyɛ ɔde ma sɛ bi ɔkɛne rɔma ma wato adwuma no so ewura ɛna ɛyɛ aka ho yafi kɔnkɔn hyɛ so wɔde nyinaa ewura na ɔde ama sɛ Brother Santimasha was so, after I come here, or go to a
nyinaa ho konta awurade mo mu nyinaa ɛda awurade ye kwan so ko dia ma 2006 awurade ma susuye na ko nsɛm ɛbrɛm 2006 bi awura mu na so mu nsɛm bi ɛwɔ awurade ko na wonim eti awurade ye brɛbrɛ so ye mu ɛntimi ni nkuni mu na waseda na mfa manuane aboɔ na kɔ so dia bawo a wo so da fata udi yesu mu ɛne ɛde awura awura yɛ ne wɔ fɛ ne nyinaa ne abuhyia ne nyinaa ahyɛ adom nti amen amen. Koso pai bomo pai Asantehene man abeduru no na yeyi ensada otwenya pona nkɔnkɔn na ne tumfo na ne kwafo wona ofu nyansa ne do mo no no bebree so ɛde adikanfo de Asantehene si wɔn finhyia bɛsa asa ɛde aduonu num ɛwade wɔn Asantehene de yi ɛde aduonu ase de na ma wadom yɛn nikanfoɔ pa Asantehene mo abɛsi saa bere ɔpɛnsoɔ Otumfou sɛ tutu ɔto so mmienu awurade na yɛ hyira ma Asantehene yɛkasa sedanka wɔ daa wo a wadom yɛn firi tetetere de abɛsi saa bere yɛkɔ so asrɛ de Asantehene hyɛ wo nsa nananom a ɛyɛ kuro ɛde kura ahodoɔ so ɛde abɛsom sikadwa awurade kɔso nama wɔ so nyansa mu ne nimdeɛ awurade hwɛ so paa ɔpɛnsoɔ ɛde ato ama Asantehene no wɔn so ahwɛ nanamo ɛde wɔn de asisi die mu ɛnkanka ɔpɛnsoɔ ahobrɛase a ɔde ahwɛ Asantehene so abɛdu saa bere awurade fa dom nanamo aka Asantehene akɔ so afa afira daadaa yɛdom ɛsrɛ sɛ wodom bɛdom Asantehene wɔwɔ fie ne akwantuo mu awurade dwumadi ahodoɔ a obi biara ɛdie awurade nhyira na wɔdefoɔ ɔbrɛ dwuma mfa bi nka no nti hyirɛhyira Asantehene ma ɛwɔ fie ne akwantuo mu nyinaa so yɛsra kɔmden akwanwosan asomdwoeɛ na yɛbɛyɛ mehuruyɛ anka mommra bɛwɛ bɛ nso ɛbɛ afe foforɔ a yɛahyɛ mu a ɛsɛ sɛ nikyi ɛhyɛ yɛafo mu ma no awurade ɔbɔnefoɔ hyehyɛ a ma ne nhyehyɛ nyinaa yɛpa yɛpa ɔpatuo musuo ne akwanhyia yaredɔm ɛfiri Asantehene so 2026 awurade pa wo a wɔne yɛabɛdu saa bere ɛne Asantehene yɛnim yie yɛsra kɔmden biribi biara aka ɛne Asantehene awurade bɛmfa nkame yɛ wɔmfinhyia ahasa ne akyirɛ wo ne yɛde ne yie no yɛnim sɛ afei ne mfie wɔ yɛne nyinaa so wo ne yɛbɛdi ne yie deɛ yɛsrɛ baako ne sɛ awurade mmerɛ a wafrɛ nanahema akɔ fie na awurade nhyehyɛ nyinaa yiyɔ biribiara kɔɔ se tɔɔteɛ no yɛsrɛ sɛ wobɛdom yɛn ɔhema foforɔ wankasa wo nyansa mu ne ɔhyehyɛ mu ɛbere pɛ mu wabɛka ɔpɛnsoɔ ho ama wakɔ so adi Asantehene no awurade saa ka biribi a yɛtimira bi saa wasomdwoeɛ ne apɔmuden ne deɛ aka no fa ne nyinaa dɔm ka ho yɛma yɛn asedansɛ sɛ yɛhyia a yɛakasa Yesu mo ne awayɛ dɔɔso wo ne Asantehene adi na ade hyerɛ nie dɔbakorɔ ne agye papa Yesu Kristo ne din mu ɛde abisa wo amen yɛtoa mpaebɔ no so ama ɔman Ghana Otumfou Nyankopɔn yɛda wo ase nya a wode ama yɛn na dikɔ na yi na ɔsom kronkron a yɛyɛ de apagya ɔsomfoɔ Asantehene ne Asantehene ɛne ɔman Ghana nyinaa aba w'anim awurade yɛsrɛ nka ho ama ɔman yi mpaebɔ ne sɛ awurade wonam amanyɔsɛm so ɛbɛkyekyere ɔman yi a ɛbɛnya asomdwie ɛbɛnya nkanko ne yiyedie ɛde ama ɔman yi yɛsrɛ asomdwie so no nkɔma ɔman Ghana mpaebɔ ne sɛ awurade wobɛma yɛ honhom kronkron ɛde yɛ kan wasɛm sɛ memma yɛ wɔ bi din frɛ me ɔbɛsane afiri wɔkɔ abɔne ho na ɔbɛbrɛ wo ho asena hwehwɛ m'anim a wo asafo awurade nso abɛsa ɔman no ɛyareɛ awurade sane ba ɔman Ghana mu na bɛsa yareɛ ɛbɔ mpayɛ sɛ 16 regions ne nyinara awurade bɛma mpotu wobɛma nkɔsoɔ wobɛma kankɔ aba ɔman yi mu ɛfiri tetetere de ɛde bɛsi saa bere ɔman yi adi nya wo nneɛma bebree mu yɛsikasɛm mu abrabɔ a yɛbɔ so ɔman yi sɛ bɛbɔ nkan nneɛma a atotɔ ase adwuma ɛsɛ sɛ mmeranteɛ ɛne mmabaawa ɛnya yɛ na wɔtumi de so ɛbɔ wo bra
Everybody feel free. Peja wabasano. Otumfou peja wabasano. Na kayo my Ghana. Tell you we are Israel. Now see a handful. Now see a pennyful. Now okay, Sarah the Yamon Pai. Yadiyama Penny and Sausa. And in Apai and Sausa. Yadiyama Foyina Sausa. And the parliamentarians in Sausa. And the executive council Sausa. 118 of Bra, 99 Sausa. A soldier for a police for a Jumaya for running now. And the Pedawani. Otumfou, Samuel Warning, I bet your mind also. Church now, mine. That Peter, my God, will just say, after that, a dear Ghana, and Cossa, and Constitution will go with them. Yet I was so it's here, but over I think by Jesus more. Amen. Yeah, one pie. I'm a yes. As we care, and I don't have a good job. The young body about the sea, the little boss, who is as to cover one and one was it actually? You will be a obedient and obedient. Put out a baby, no shot. That was so no meant to be a who did come pass us? Now, what they was in the woman. A quiet, so I can see it. I am a Jew. Ma, if you are 2 years, 2 more department, then you make a one, a master. Never the master, or in glass. So I hope to buy it. One check is up. Just you. You back at the back and see how that is saying. I am the person. And sure, where I would go, and it's possible. Now, boy, you can go up my own also. Yeah, remember, but you remember, because I was. So, yeah, trust us to be back. Any appropriate a man so I was to Papa, only a person. A job at the set. The second of the Congo. What we got is the baby at the war. A pull you. The baby, I'm a TV ones. You see what I'm saying? Listen, say. I didn't give you to do it. No, but I didn't give you to do it. Shut up with the couple. Osman so far. 2 4 6 Sunday. So, what I'm talking about? As I was running my boss, young son. Oh, no, I'm not for my I know the mark. But I ought to be home. I ought to be yeah. I'm not yeah. Yes, I will. What year? Say, what was it? But you guys use. But also, yes, I said, no one to us. Let me get to the net and drop them. Why you yes, a running was so far, was yes, I don't know, and I'm not going to what to me, and the back is a second, and that's when we young must get away. The problem after I have memory, the problem now. Last
Awurade mu adɔfo muntumba munkunkun sɛna Awurade ne yɛn agyepa no ahyɛ yɛn no na montie nea ɔka wɔ adidi kunkun yi ho ɔno na ose nokware bisim sɛ deɛ ɔgye di no ɛwɔ daa nkwa mene nkwa abɔɔdo wɔagya no di ma nasare so wɔ wi èyí ní abodo a ìsàn fi soro ba sẹ onipa ni na wọn amen mo máa yẹ mọ ẹnpa yìí. Mo máa sùn. Mo máa yẹ ńlá ìrọ̀lẹ́ yẹn yàn kó wọn ká sí. Awurade yɛn Nyankopɔn eye na fata sɛ yɛda wo hwɛsie mu adɔe ɛne wo dom kɛse no so ase deɛ ɛkyɛ ne nyinaa no ɛne wo ba yɛn Awurade Yesu Kristo a yɛn nkwagye nti ɔbɛyɛ onipa te sɛ yɛn wii asɛm bi a ho na ɔsɔre firi awufu ɛde di owu so nkunim nnɛ dɛ yɛsrɛ wo sɛ fa w'asɛm ne ho nkonko so na hyira abodo ne bobesa a wo ma yɛde asi w'ani bi so na te wo ho na yɛ wo ba yɛmɛgye nkwa Yesu Kristo ne honam ne ne mogya mu ayɔnkofa ama yɛn èyí nti yɛne w'asafo wɔ soro ne asase so nyinaa de yɛn ho ma wo na yɛsrɛ wo sɛ ma yɛnkra bia wɔ ɔkɔnkɔnkɔn yi ho na yɛyi wɔdom ne yɛn Awurade Yesu Kristo ho nimdeɛ mu didi mu na yɛn nyinaa kɔ so ɛsrɛ sɛ yɛn agya adɔfono mu Awurade Yesu Kristo mu ade kronkron a yɛn Awurade Yesu Kristo na ɔhyɛ ase ne nhwɛso na ahyɛde ne nkaeɛ nti ɛna yɛreyɛ yi yɛn Awurade Yesu Kristo anyamesɛm kyerɛ yɛn pepee anadwo a ɔyii no man no dɔɔ ne asuafo no te ɔpom n'akyi no Kristo Yesu ɔfaa abodo na ɔdas na aseda akyi no obubu na ɔde maa asuafo no kaa sɛ munye muni èyí ni bi ni baabi a wɔde ma mo munye yi ebi ada a mobɛdi no mofa nkae yɛn Awurade Yesu Kristo ni baabi a wɔde ma yɛn ni ɔsɛ yɛn ni na yɛfa nkae no daa amen. Sara na adidi no akyi no Awurade Yesu Kristo fɛ kuruwa ɔka sɛ kuruwa yi akɔnkofo ma nkasa mi mogya mu wɔahwie gu ama mo ne nipa bebree mo nipa firi mo nom ayi ade biara da mobɛ no mu na momfa nkae yɛn Awurade Yesu Kristo ne mogya a ɔde ma yɛn ɔsɛ yɛn nom na yɛmfa nkae daa amen. Srɛ mo a yɛmmɔ mpae. O Nyankopɔn gu ama a woyi wiase bɔne kɔ O Nyankopɔn gu ama a woyi wiase bɔne kɔ O Nyankopɔn gu ama a woyi wiase bɔne kɔ afei yɛde yɛn ho hyɛ Awurade nsɛm sɛ berɛ a Awurade ato nsa afrɛ yɛn ne mu yi akyi saa dɔnto nyɛ nhyira ɛma wɔn a ɛbɛbi nyinaa yɛbɔ mpae. Verse B 477
afei na ɛho nyina so a medidi sɛkyɛ wura mu daa.
Let us pray. He that dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Amen. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him I will trust. Surely He shall deliver thee from the snare of the fowler and from the noisy pestilence. He shall cover you with His feathers, and under His wings you shall trust. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the terror by night, nor for the arrow that flies by day, nor for the pestilence that walks in darkness, nor for the destruction that wastes at noonday. Amen. 1,000 shall fall at your side, and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Only with your eyes shall you behold and see the reward of the wicked. Because you have made the Lord your refuge, even the Most High your habitation. No evil shall befall you, neither shall any plague come near your dwelling. For the Lord shall give His angels charge over you, to keep you in all your ways. They shall bear you up in their hands, lest you dash your foot against a stone. You shall tread upon the lion and the serpent, the young lion and the dragon shall you trample underfoot. Because you have set your love upon the Lord will deliver you. He will set you on high, because you have made His name known. The Lord shall call. If you call upon the Lord, He will answer you. And when you are in trouble, the Lord will deliver you. He will honor you. With long life, the Lord will satisfy you and show you your salvation. And then, amen. Yamin Shira, Avishapa. Gracias.